How much you cry? Meeting how much? And how much you make a man? And you sit me. Mitchell, you and one. Send me a for me and no pet. What you do, Omaso? I didn't want a moji. Mammy Baku Papa Bakuma. Where we are no way at him. Where we are no way at him. My yama says a time be a Bible talk if you have say. We're tenants, anyway, tenants. Our problem. Our may a hammy. Also, you and a hano. Do some minutes in a while. Ye papa some de bebefia. Me pesa me busaw. Wo ye be ma na asa wo yoba. Me busawo. Wo na ware me na asa me na me ware wo. Me na me ti sika puduo koye wo ho ade na asa wo na bo me busa me de ware wo. E di asa me nya wo dan kura nia. Wo ma me ti sabi ahaban wi. Mira, me power show. Me nsada me nsayem. Se me kasa na man kasa ya. Me so fam bone che me. Enso ni yie na mepe. Yesi oba ye be ma boafo. Ena sabi menya oba minim nyansa. A me hwe ama efie ayebasa. Asumdie na mepe. Me se wonu nua no nsiesie mu asem. Dia potin na wo ho ntimi nka nkyere me. Awo me se we ya busuasem. O be su ja wa me hwenkwam. O be su ja awoya wa me hwenkwam. O ya ye oba akokwadini. Na nso basa enye. Se basa enye. Wo busa me sebe. Panyimfo se wo fefe funu ne wo hu nsama. Ohun sama se wo busa me ameka trew woni me nua no eyire no gire na mu gire ho ne dia sam na moka atija ye nyina ye paniye ye pe kwan a ye be fa so asomye be fie ha sei hwe me ware wa no nkire se maba na no obushafo problem me so ne say abusha no menya problem me ware no obushia ni nyina wo me mra se dia meka na tie awura me se mi na me semra e wo abusha wa mu dia me meka ana odi be ya aduma me se free na kro me hu se woni me nua na yire ana me nua no ehu bibia me nua na ade bia ba wo kra asambeto odo na me do huti ana wo me suso oso no dia wo kana me se me nyuntum jaka hwe ni mantimi wa tete wontoma wo enti wakoto to nue no ede ba bia to beti betwamako metem wakoto to twahwe ba bia ti genti beti betwamako metem a me ka bibia wa ye wo tintin a won ti asem bia asem me se wo basuja atija me to for ye ti o wate me menya sa ma ebonyofo ni bia omukunu mu misbehavior no mo hwe mo sa no wate se wo ya me mesoro chese me bisa wa bi fie dudu e wuntimi nka de property wo unu anentem me ka na abuafu no watwa fa soko me ka na abuafu no watwa fa soko se we watwa fa soko me no aduane ko awunni e wo msa ware me ba ye wo hye me de enso atete we de edene aden so wan chemi meja ware akọ wan chemi pa atija oba meja ware akọ